Right, I was young for me church na am I na ho akwaba e de baba Grace TV GHS so na be America no abusua any die ni ambrase kwan so be pie video so e de di kan ya mesro na wa subscribe to by Grace TV GH ama me enye no kwa o subscribe ya na wa turn it on the notification na fe wa be ka by Grace TV abusua na ho na bibia to for mo a won sa ka abusua na ye ra ho Ghana na ye ra ho o content and feeding so titira san say ye na be kai sa feel ye mu na verbo so num social media so beto so ye nua ba bia oye midwife na odidi di mo aye ne husua de anam say all passion de ma emra anim adwuma nti wo ye ne ho a na obaye lawyer nti in this year ya somewhere around May na ye nua ba na be the first ever Ghanaian midwife lawyer ni din any other height babat nyako London na you know say asem no ben nante Ghana antitafide so busua just 3 months after so achieve this feat or making this record and making the family of course Ghana now proud no you know ba no aye nyame dia na asem ni sie nra me akwa de mentimi nka ho asem enam so de asem ni sie abome ama maboto na mentimi nya ho hwe kra ti eso nyame say onye nua ba ne kra onfa ne kra nsie no kire busua fo nyina re don share busuan nyina den san said yes no emo den pa busuan yeni nkomo yeni aba ye ka na ho asem nim se wo pictures ni bi na real na ho bi won tenta fidi ni so ya ye bisa na ho asem me che wo mo anim no bisa say oye hwan na ho asem akra ne say na Ghana nyina e ka na ho asem ba o nya me die busuan madi ki akada da say or the first ever Ghanaian midwife lawyer anti obi o ye midwife for Ghana ha o sign so ebe ye mrani no sai ko sua mra be ye mrani ni first ever person na why sad and any new aba other height babat nyako London asabre make na ho asem na ye new aba no ye nhwe na ho asem kakra ofri Sh0ckingly ye ASANTEMAN mu ha ya already share e wo kumawu men kan sa me sure me kan na no madaroma ti wono sha abrabo ase ade suase men kan sa ko school e wo twene bo akodua senior high school ye wo Sh0ckingly ofri wan so ko school okoto aso nursing and okoye after twene bo akodua senior high school okoto aso offense so St. Patrick Nursing Midwifery School na wo offense no okosua midwife ho adwuma so de aja midwifery batan ye ne ade awo mu nsemi no okosua ade wo mu kama pa ma obeye midwife nyame ncha do we wa sha ase ya wa ye adwuma de bo an no mu na ono so nyina no ka kire ne ho according to you aba no asem ne se be o so nyina no ka kire ne papa se obeye mrani ni san se law e ade ne gi ho say ye de mra e ya ade de mra to be ho ti won de ye den ye obeye mra nim ni ti along the line abusua ono a sha ase se wo ye na dwuma kakra no say de bia na me boa me ho na me siska na nyame ya adom a metimi e de akosua de na mra nim adwuma no pese me ye no etimi aba mama me no kra ye nua ba no e weta so e ye ne kakra nyame ncha de otimi nya akwanya eko aye law school yibi ekosua de enti in the year 2025 here American one semi a lawyer for waha edunu enum 225 new lawyers aye from to the bar no 2025 courts na unu bar other height babat nyako London yi na oka ho ebi tibadi fi aka se from Tinubu akodu senior high school na St. Patrick Nursing and Midwifery Training School or friends so nso Ashanti region here okoye na okosua de enti obu so osua oye adwuma kakra as a midwife no and o yes there be passion e wo mu no me ma ne ndai on se ye onipa bi o ho a abusua se o kase obi ye bibia onye saade na ne ho nto no ekwan bia so you know through fake and ten or person o yes saade no uzampa wa realize the dream the purpose of the boss as so and 2019 o sha ase se obesua mra no and of course nyame ncha de 2019 o share law school o share law adesua no asen kakran tabusua se na America no in 2021 nyankopon eya dom ema yenua ba no ewie the first degree in law na nyankopon adom kakran odidi mu 2025 ya ye free yenua ba to the bar na hwebrichi ya abo just 3 months ago na yina celebrating no of course sabre me akra na me wo me papa nchen na se me wo me am boss wo he ba media ya me na ase interview kama e ma man say yina hu bi in fact it was everywhere. Ghanaians were happy about it. Thousands of people and na send or more goodwill message the ama union ban because of the feature now achieving. I must say union ban no if we sabre no just say or family union be makra ni sa ya didn't come once in the whole near
ya wotumi fo hyem kwan sɛ de watimi ayɛ no me nso de mpɛsɛ de simani so bia mpɛsɛ me bia menwem ho na me wenta so na nyame ka ho ko ade be yɛ nti she someone a oye nipa omo ne san nyina bedi adanse sɛ oye nipa ɔwɔdɔ ɛwɔ tema pa ɛna on give up nso ɛwɔ asase so ya nkakra busua wɔyere ne hɔ na fam de aboa ɔman Ghana ne wiase a ba mu owu akɔfa na akɔ awerɛhoɔ mu ɛnrɛ yaa ti yegusu adi ne ho nkɔmmɔ after I brought a call into the bar no na sɛ on sɛ you call to the bar after the aka ɛne sɛ obedi kan akɔ chamber bi na akɔ work akɔ understudy lawyer bi panyin bi nkyɛn na usua de kakra nti na ogusu akra watwe yɛm sɛ ɔbɛ allocate it to a chamber na wahyɛ aseɛ na mmara na odi mu kakra na afei ɔhɛ de twedi ampo nyankopɔn enso de bɛyɛ no na fofia ntoata na wadware aba mu asabe yenu aba at the height babat ni akɔ London wɔyɛ nyame de and of course yɛbɛsrɛ nyame sɛ ɔnye ne kra na ɔma no kra baabi ntena na ɔhu ne mmɔbɔ na ɔnwodwo ne kra ma no baabi papa ntena ɔmfa no nto Abraham kukum na dan kɔ ama yɛnyina yɛhyia a yɛde twedi ampo sorosoro ne nyankopɔn atɔre si dwom ɛde ahyɛ nyame edin animuonyam ti straight away yɛn kan sɛ before sɛ obewi na ɔyɛ adwuma ɛwɔ St. Michael's Catholic Hospital yɛ wɔ Kumasi Gyaakye Pram so mpatam hɔ baabi ɛna ɔyɛ adwuma a ɔyɛ senior midwife officer ɛwɔ ɛhɔnom ya senior midwifery officer ɛwɔ Gyaakye Pram so mpatam wɔ ɔyɛ St. Michael's Catholic Hospital ntine okɔ hɔ a wɔn wɔ hɔ nyinaa ɛte ne so di ara wɔsan sɛ ɔyɛ nipa bi a unyana no asɛm po unyana ho asɛm na waka ɔwɔ dɔ ɔbrɛ ne ho ase de ma nipa bibire bi a ɔne will be signed and so hɔ no mu a ɛnyɛ asɛm ketewa nti abusua that is what has transpired a yɛde ne nyinaa mu amanneɛbɔ ɛsom na yɛnka kan ho kakra the last post on social media TikTok to be precise now it was on August 6th 5th baby and now the last post on social media TikTok to be precise abusua na if we say our post no na it was a video yeah okra toy bisa na nyam no kofi kanata nyum bi na etwagu wase sɛ okunye da na nso yenwu ene ade mu nsɛm bebree na ɔde bɛto hɔ a na Ghanaians amanfo ani agye na obia I wish well in whatever that she does abusua na enye no nko a ɔde let's recall some of these memorable moments of our late sister yina ayi na yen kan ne hu ni pakro ya ɔyɛ ne nso nyame so ɔnye ne kra ɛma ne baby papa ent na abusua yenkɔ na yenkɔhwɛ video ebra yenu abai I calling to the bar na ne family abusuafo wo nyina ade odokɔbɔ odom na ɔmo ka na ɔwo hye well na it was a very nice sight to behold na sesia emo ya ɔde yenkɔhwɛ bra referring to the bar no ene gie ni osebo ya na ɛkɔso ɔwɔ bra yenu abai na abusua wo nyina ade odɔ abɔdom yenkɔhwɛ kakra bra ye ba ade aka bia yebeto aso na fe ye de asom. Here comes the new lawyer. Woo! That's my baby. Congrats, my love. Thank you. Right, abusuanti, sa video ni akwa aba na nya no nko a aside say referring to the bar na ni agye na on say oye midwife and sana law you bebem and she was very passionate about midwifery adwuma na oye nti yenkɔ na yenkɔhwɛ video bi na abusua video ye akwa yi ɛyɛ bra yenu abai nam midwifery adwuma ɔde ato na wɔso na wɔsom Ghana man ɛne wiase nyina nti na on okwan ho wɔn akɔ abɔnten as an outreach program in Canada yeah all too much time for kwan ɔbɛfa so na wɔn ahwɛ nkwadaa ne yie kwan ɔbɛfa so na wɔn akɔkɔ ma kwan ɔbɛfa so ahwɛ nkwadaa no ma ɛmfa oyie ne bia ma nti it was an extensive education to yɛ maame nom yeah one mountain so dwadifoɔ afei wɔn ya na etwa mu akɔ nyinaa na ɔhwɛ yɛn aba no the kind of zeal the kind of passion na ɔde awuram yeah na ɔkasa ɛde tu ɛyɛ maame nom fo a na otimi hu sɛ yɛn aba no na me de bibi due ne mu wɔ asase so yeah no kre na ɔno so baayɛ na ɔde bɛdan wiase awɛwosɛm ne sɛ at a very young age ɛna sabe yɛn aba no ayɛ nyame dia but ɛbɛyɛ ne dɛ yɛka na akosi sɛ ne nyinaa yɛ nyame asɛm yɛbɛsrɛ twɛdi ampo nyankopɔn ɔsorosoro ne sɛ ɔne yɛn aba yi kra na ɔma ne baabi papa ntena
na wɔnye ne kra na afei titiri opo abusua nso aka akyire no ɔmaame afei papa no abusuafoɔ nananom atenkonya ɛwɔ kumawu na ne Ghana ma nyinaa nyame hu wɔn nyinaa mmɔbɔ na wɔnhyɛ wɔn nyinaa den wɔnhyɛ yɛn nyinaa yɛ den ɛbrɛ mu ayɛ den san sɛ yɛn nuabaa no wu yɛ a wɔwɔ no deɛ aka yɛn nyinaa nyɛ abusua nko a because she became a national figure a national icon ana yɛn nyinaa yɛdi ho nkɔmmɔ ɛde akyekyere yɛn nyinaa yɛn ho werɛ ɛna awerɛwosɛm deɛ akɔba no sɛ nti abusua nhyɛ den nanom nyinaa nhyɛ den na afei biribiara ɛnso ɛwie wodeɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ saa video no kakra mmra yɛbaa yɛ ade aka biara yɛbɛtoa so na yɛde asom right abusua nti saa video ni akɔhwɛ aba no na emu ɔya paa bɛde kia kala da mesa ka biem sɛ nyame ɛnyɛ nua bɛyɛ kra na ɔma no bɛyɛ papa ɛntena nim sɛ dankɔ ama yɛn nyinaa yɛbɛhyia yɛne twɛdi ampo nyankopɔn atɔre si dwom nti abusua hyɛ den obi anhyɛ den abusua yɛde nyinaa bɛpem ha mɛwerɛ aho paa tena kasa no koraa ntimi nsi so mekasa ɛma san sɛ asɛm no ameme abɔ me pusa paa abɔ me pusa ɔyɛ obi a ɔyɛ nipa ɔyɛ obi a ɔtena ne mu obi a ɔne obi asere ɔwɔ dɔ de ma nipa mekae bra me ne kɔyɛ interview saa brɛ na mekasa na mewɔ mpapa nkyɛn mewɔ ɛyɛ me boss wɔ Heneba Media na yɛne kɔ kasa yɛ saa brɛ na abusua wohwɛ yɛne ne kasa bi yɛ koraa na yɛ sɛ yɛbɔ sɛ da bi mame amesi mo ɔno a na afei workers ɛwɔ hospital hɔ you know from the last person ekosi obi aba ne nkyɛn ne di nkɔmmɔ ne ade a na yɛnua baa no na ɔwɔ dɔ wɔ tema nyame fa ne kra nsi yi ɔnyɛ ne kra no ma no bɛbi papa ntena sɛdeɛ mede kaka no wɔ yesu din mu nti amen abusua yɛde nyinaa bɛpem ha yɛne aka akyerɛ nso yɛsɛ nyame sɛ ɔhu yɛ mmɔbɔ ɔnkra yɛ ɔno kɔrɛ taban no ase adeɛ ɛbɛyɛ musuo ne yɛsan wɔnyɛ nyinaa firi mu dɛ ɔmo ade nyinaa no mu ayɛ ne nsi yɛyɛ wɔ yesu kristo din mu nti amen abusua yɛde bɛpem ha kae sɛ obi trading enterprise ɔpɔku boakye perfume and boutique na afei sɛ ɔyɛ asene ma yɛde dwumadie ɛbrɛ ɔmo Kumasi South Central so junction ntimi sɛ ɛntampa frɛ ɔmo namba no na ɛwɔ afidie no so fa no frɛ ɔmo atadeɛ bi a ohia mpaboa bi a ohia perfume bi a ohia no kɔ hɔ a wobɛnya bi kamakama na adeɛ nko ho na wahyɛ bi na biribiara kɔyɛ de ama medin de kwabena wɔ so mesrɛ wo sɛ na ne da di kan bɛka yɛn ho a subscribe to By Grace TV GH na yɛnyini mmom yɛnhwɛ de twɛdi ampo nyankopɔn ɛbɛyɛ nyame nka ho makra bye bye